Se mpempenso na waduru no wonya dan ye de ye wo ho asem no de ba ye beka ye be kire ye adwen ye ne atiefo ne ahwefo nyina ye be ma wo invoice kura wo hwehwe brai ne girlfriend ye one ne tie munim se de bia mekwa Friday de mama kura na nya fela de asie one ne girl tie na o ma twempena akwa animu kakra ana be ma wakwa kwhie sugar mommy ya sugar mommy ya be ma yi lie why ne lie na wie asi wan kan kire sugar mommy ne se ono nso won ne kan twema bi a o wa ni die o de no atadin na asem ni nyina de akwa wie ne se sugar mommy ni kwa brochire waba ana we de be ma no sugar mommy na buki be ma ne se wo de ne kwa away for 1 week be man wo won pena sugar mommy dia na obeka dia convince no pa say wo mpena adufudi enti wanka hwe de oya ya na sa ne mpena no wosesa ne din ne mpra woni ni twiso no sesei no edin ode ama no eye bearshit wura sugar mommy ni nti no ne mpena no wakwasesa ne din e wo phone ne so akosave no bearshit wura enka se woye ne bearshit wura no eja be ma so kwa trek 1 week away woko enti trek ya woko ya buki hotel be ma ni sugar mommy na hye ho e na omu hyemu agi omani na be ma na ekwa akwadware aba na course hye ase ba ye e ma sese ye mfa ye breni agro no be ma na ye hunu 2 minutes bi e frɛ no wo fra sugar mommy be hwe phone so na bearshit wura na e frɛ e na o sister ya fra ache ma me mfa eja ma nde sugar ena ene wotamu fun yi na ofre sugar mommy afa call no hello bearshit wura hwe girl ni ye very intelligent wan kasa ena o se ma good afternoon obusa be ma na se ena o se o me ne wa ha na wo dwade aba ena o se yo ma wa bege bearshit kura me hwa wontu ya ye o eye 2500 ehwa na abaya ndi adwuma di sugar mommy no ehwa sugar mommy ni so eja wo ne ho ena any ofa ne phone na o twa to momo 2500 be ma isi oba na sugar mommy bo na mane afi ne ho ahyase epo bearshit run the sugar mommy na da ni business e wo ma na wa frɛ no wa beje comforter wa beje pillowcase ena wa beje sei ena wai chese wai sugar mommy sa na be ma no problem ne say sese nki yemma na dwene brotherhood ena mo assignment yemma na dwene a enko betimi e de ato sugar mommy ni trimu a obejai girl ni sika sende be ma na ese atwekura wa ha o wo san say enam se sika kwa oba ne ho ntam ni nti sese no mfa na dwene kura nsa anyeden e ma no na na abrampa be ma no apa hyehye no wo say wo pa po a ebetimi anam so pa ma sugar mommy ejai girl ni sika ma na afa di asa ha ne say girl ni ye good na ni nso san je ne ho case na case you Friday ya ba adwuma o Friday ya ba adwuma o nipa baako wani wo sugar mommy wani nso so san wo bearshit ram wo girlfriend dia woni ne ti twa etwi so sugar mommy nti ena wo se wo ya bearshit wura wo discard ya wo so won ti ase ya be kwa homa ne so akwedi nkomo na na abrampa sa wo ya ba man edi afutuo na betimi ndi ama yenua ba man meme de mintu nefo ga ni nyiska ne saa me yo ba yi mintu be ma nefo intu nefo na won sesa na sese no wono onya na adwene so wosesa hu be ma ni problem nyina ne say wo pese sugar mommy ni jais kama na fe nso so nka ne girl no de no betimi asa ka to ni trimu a obeben no yo nana ya medase pi abrante ne di nka nana ya abrante no o jimi papa na obi kana ni presa na o jana na ya tie de meka no onim nyansa ba kokora ye nkyerem pratwe ani so bete ozo usua nyansa na ya sebi na adie ne besi sabe mate sew na unni obi one ne tia na onware ye maame ni hu nyo no akopɛ no no kra na abepɛ wo a mom ana so ma ni hunu se maame me wa beba bi wo ho eti sei time say metimi no wakasa time say metimi no wonkasa na wo mom pese o kire se maame ne gya wo no hunti
uko jijina di na woni ni twiso na beba no te dem dia na ya mesrew abrantie afutuo be ni ye betu na ebe me obenya nigye da bi mintu afutuo mo nya nigye awura no yade why smart o awura no yade papa na ya wa yade nyina no so nya sika de opa won se nya boy no sa on se nya no boy ni nya no kwafo wonye no kwafo tie na ya hwe so pese waware na betwe mpra wo yirechi a sabi suanyansa suanyansa ye de twen se wo twe mpra ma oyire hu ana o girlfriend hu na se wo mu no ani die bi anim enti abeba ne so abehu ni sei na se asese ni din ba shiti wura na ya onko so nton ba shiti no emu oya o ba shiti no nton wa wani tua pa se wo ku boy ni e wo de nan si afi wo so de ba shiti wura ei enti onko so nton ba shiti no na wanyi maame ni sika ni ayaya oji dru ba bi no free se wa fede wo ye okay a on kan kire boy ni se on timi ne ntina biem afo no so anya obi on ne betra na ya sisi sembe no o eni pa boni asisi sembe no he enne me ma ni bebre suba no o eni pa boni o mu pranum sia nwotwe wo sisi obi adin ayi aba cross wa de akwasi asamoa bema so bazu na sebi ozu tifam na bema ye frank kwasi asamoa o si Raymond no otieze watu o matu tudi ni basa pe ena na obi phone so na abrampa phone so tree edua nipa dasani o wodi o watu ni din tree eno no obi di foam chese edin na abrampa se woni obi asan a wo ben na hyeda friend na hwedi e beba ne phone ebi kura na yo ne ni se no ma ya ma ni se me ena me pon a mi kunu o me maami o mi bia me kofra hwe no agi fo na hwe ni da bi se mi gina won che na me hwe so o fa fu na me hwe ade na ma frɛ na ma hwe edin a wo dia so me number na pa na abra pa bedsheet wura anu odin bedsheet wura anu odin hwe me si won be ma no onye smart ze me nua be man e wo se koma na ni da ho hwe any yensen two sugar daddy for man for no munya mommy for no munya ansam for tata nkrofo no munya ansam for no sebi pinti asase na okwa etu be hu abemma wakeka na tare hye mo watwi so no sebi ho na si ata no ma no na ho na to ma no eduru ba bia yensu anyansa na mampanifo mukura wa mutranse na momomsuo ngu mutranse a ye can still enam seska umbotomiti mosi ne nkura ibeche wonzo uguzo ewi scammer ukuru bedsheet no wa bia restaurant na se hotel bia wodi bedsheet ko bedsheet wura wa bia hotel wodi bedsheet ko se sempaso ya da bia na ochimienu bia no utu 25 ne 30 na ma mi so nam se waji minti sebe uzuguzu tia tika no asende ko just on person na mprani megu ase na be ma na ma pa so die na ya se be ma ne bompem e ko frɛ ma me ne ka tie ne se no kure se me mprani a me ma ge na bonidua me me na bonidua so ya ni bra me so me ya ni bre se wo de ni bre kwaji bia di ana me so me de ni bre ji bia di e se wo ko hwɛ wo ko kirem se nyo obi bi ne minti ma me ni nya ya me bo dua o de beje no ani enyina na ahwere yai me bo wia ya sa jai obi ani na ne ba bi de obewu nkonko wu ebekogo de akoko enti na wo so okoko esa o mama me ne o mawura ne nye bechi sika no onko so nye ase atu anu wajai na so mdu aba na ya me dase me nso so me dase papa ei amanfo tirimo odin o na wa wonim sa wo mpena nie wukunu nie afa ukofre na tree foam chese bedsheet wura emu wura chese eto wura benku wura yenya niam bi ye o enya sa ye bewu ntam o eja branko moni mu na na de ye ton bedsheet o da se mame mi chia metie fo ne mahwefo nyina na dia me wo kan shada nyenwanwa ena nya afi ne bi nsu besie na oba ne kurampo de ni 3 yeye ena o ka tira nse oton ba sheet wa stone ba sheet wura apeja ne mu kakra sa wa bona baso sa ko baby odini sisi odinesi baby ba sheet wura no odinesi ye oton ba sheet dia restaurant fo betuma ba betu hotel fo betuma ba betu chese enyema chese ba sheet dia odina kura ne baby ye ne kenyame ampata na o ka chanse momoni wura
no so ana ko bi wura eno so nye o ana praye wura awie su wura ana tofi wura kwatiri post so na de wa ma ba sheet be ma no waya ade se de na wo sika no no ye wo mema bi wo ho no mo a sabe empana twen mu no kura eni ho nti anu ti da bi ye wo dina ye store ema ni ye store ma mema si a fra na kwabena woni ne na atena che ne mo be store no wo fa kosi nso de ye me wo fa bra kodwo oya me bra o bla we wuni mo no me maame papa pani na mre bi wo ba yie no wo ho dem no wono ne hwasuni ba ko no we kura de oya me papa driver what you say minchwa wano Nicholas Asante say they are all kan nyina ye na ne de obitimi store no kwasiato nipa nye kwasiato enti no nipa no send no credit send uska na enti oba besie timi ko store be madi kwasiato wone phone aya no kura jesa wu tua suwia what you say enti said you besia store udin no se woni bon kwantene ne wahu na ne na me nua me bra pani kasem bi se maame no sabe wo sikanti ene ye kan wo tua hwe a wo hu ba bi nya wo hene na se nka mo weremfu na wontumi ntisi nka ba wo say yes ahwo hene wo ho se anye ba na mo sa mo were ho nti na wotumi di titin na kabi ni ho no mo a wo bi wo ho no ma sabe ni kulawu anso nam se woni bi enti ya mfira no ne ho fa kura ne maame no na so ya mfira no wo ba da no wotu ya enti na sa so e ma ne mema no wo mo atumi tua no wo mo ne di akono de yo there's a sugar on meat etua yes sir so wotumi tua de a wo na wo di akono de enam ne de abegu dwaso yi sabe adwene buoni ko bi buoni ye na me fa sa krantie buoni wo twen buoni na so wo bisa momone ne so ne de ne wo bisa no na bom so wo bi di a ukosabe apremanfo adwosuo maame no obekoso atua na obekoso atua na omkoso nso tua ne da enafie da bi am ka cho se efia da ye ntufo enya afa ne ye betu abrante ne fo onkoso no onya sa onkoso because ne time so wo ya fine boy osiesie ne ho no okwa me bra pani a wote ya ne sabio se wunim no ofro bi kam kura tiesia huna ka se kai be ma ya wo kwadie ebi wo ho ebi so anu ha ni odi besi on ba wa ncheke ya chire na ase ebi wo ho se wasi ya kama de ehia so ya kama what you say na ne de wo ho de ye kohwem wa yi ya he ha na bobi sem kakra na ni echi ya trotro ya penti kakra ma no ya twia me na to so kama etu otisi ya wo hwe na nim se ne ma no no wi obohwe ya he de wa nim ni ahwa kokko ni ahwa nsa wie kura ho empati eguso wa to wa wie wa me say na wo so yi toilet kura no mfa ho because we be ma wo bosi e mali bitu because be ma dey say you sit here dey me nya le pa ma san ayi e me da bi odi ma chi na be ne koyie me de ne pia busuan ma to say busuan na be bo ade so we be ma wo sitare entia na no empere twene ya wade ya ye wade anase ye twene ye nhwe chiri entia so ne ye de ne ye benya sia stone ko obi adwene emo ya o wira for crowd your modos emo ya ne musu nyanya ya sesi e no metia na Benis Frimpon so di bia send me o se ne de ye no unicorn filling station edin a obi de eto no no edio adofo no midin mo me contact me master ne sen ye beba homa no so no abedi nkomo me pese me busa atiefo ne ahwefo nyinaa mo kan ho ene edi dwuma se wochi obi sa wa store wudi ete wakoma pa no ne wa store ne sen yenua ba ma idie yi wa store oba wone ne twempena ba shiti wura baba ne betri ai obi so aye no ebi a eto wura gobewura wurawurafo ne wo ho ansa na ATM yetimi store ba ma din ATM my ATM saying na wo your ba ana be ma obi store wudin pa wone phone so a wani kobo so a
ɛha wo pa me ene me pon ya adwuma me koya no me madofofo ana bra panyina me befrefre wono makore wo mo fon so ahwese na ya me din ahoma no dia onim dada ye ni nkomo ententem na cases wo ho cases ne do so adaje eni poso 0548 931 931 and I say 0551 931 931 enkomo wo ho enkomo e wo ho mo nso so wo de ne sen yenka jangum na afi yenkwa yanim na wo ni obi kwotwe mpena ukọ wale obi na se bibi kura ba eba ne sen na akosesa ne din akoso ne be shitura ensem sisi o. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Oba pa ete sen Nyakupa do na so. Nyame adaro ma ejina ye na so. Awia mi entie we. Awia di tumo mo kan na me kabi kakra. Yenko. Obi so me woni be twem na. Say bia so ni be my love. Me so. That's say na for so ma ban so monye. But you na so to my life. Anu afa boy did e number. Number for how my even so no. Be ma for don e. Kakra mo kalo. Yo, yeah, that's it. Hello, good afternoon. Good afternoon, madam. Ohene me pa cho awia mi entie o. Maybe I need to tell you, don't do it for me. When you be there now, banka. Wasre. Ada ya sto udi say. Mobile banka. Mobile banker. Hey. Ghana ma. I'm going to do my mobile banker Eye cha money ra. Why? Yeah, that's it. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Hello. Me pa cho mi entie o. Fosu hine boko say yesto ni din fresh apple. Hey, hello, good afternoon. Afternoon. Ohine me pa cho mi entie we. But the kids they have in the queen Mamba for them. Mente wonka. They say the kids have the Mamba for them. Ma ba man for chem so hu. They Ebi ato da wa hunu bi da. They say my number is used on a funny mind. I've got a friend girlfriend. That's my number funny mind. Funny man, na so de ohun anika. I mean, besides, I was many interview, many man on it. Yes, also my number funny mind. And that's all. Hey. Yeah, that's it. Hello, good afternoon. Good afternoon. Ohine me pa cho mi entie we na na de ehun amane. You. Me be that to me pain. They still me very phone so now I am Stephanie too. Yaya odi ai. Stephanie too. Yaya udi ni Stephanie too be ma. Abraham this day. Ena me se me pe na menya. Se be shituru ane kra yo. Be ma Stephanie. Hey. Papa Kafra wate ko se wate. Hello, good afternoon. I'm almost taking it now. I don't know what can do what to do. I'm not any line. Hey. Wo kasa wa chire o. Hello, good afternoon. Hello, afternoon. Be me na mpa cho mi entie we. Friend teacher constitution. The cafe free. I'm gonna be a monster. Udin ka teacher, yes to udin is saying. Bidi ngasa de aji. Okay. Me no. Me mo me dia me sa de na me tae. No wo dia wo tae. Me me timi ya dia na me score. Ana bia wo fa na antin. Ezo na me ni ma yo bia na afra ba na wa ha na wa tela ni timi ya na antin ana wo fa na ezo wo se ma me na me wo fa na reference na ibia ni. Ati. Amanfo format yo. Efri na akoi. Yo. Yeah, for chat. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon.
Hello, good afternoon. Went me anyina so. Yeni nkomo na abusua na menimu wo nkomo bi di a asem no edin nanso so ya na yebetimi atena ho aka sa asem yi na mamemma oba kokodrofo mi ankasa me mame my lady Oheneni Adazoa mame ma hen na ene wo ba de amakofa ba fidue mu ha de me ho adwirimi adofo no nkomo aye ba bedi efa nkrofukuo bi ho na nank ye share story books bi mu ana ye share documentaries bi a ana nkrofuo bi momu na ebo yamane se nkrofuo bi wo wiase a wono ye wo mo ba asase isu yi se meti ha yi na ya me oba enu nti obeja pade enam de ba asase iso adofo no sankrofo ayedi omo ho nkomo ne de wo behunu se be ma na gina hwei ogbo base oye metro nanso sabi emema eja pade ode ba ye no ema de kakra sa atare ho enti sani pay fane se okọ school no ye twerɛ ne din register mu a ya bɛyɛ ne sɛn kwaku kwaku ana ya bɛyɛ ne sɛn sani pay kura kwa ya Ghana card fane se oba owonufuo enso owo bɛma agya padeɛ baako oba nso deɛ baako sani pay kwa ya Ghana card a mibusa o eno no okwa ade no bɛka me ya gina disa ensem wo wiase o ensem wo ehunti ene yensa aka akute Janet se omra na situations we no adofo no ento wada o etese akwada akọ school na sabio mumfa ncheme na ni tiri na shada abam kakra na nkwada e wo school mu ha na ne classmate ahodo o mote ne nchen no mo de ne de obi ayo pepepe na enso mo mfa nsa ne de no temachew kakra bi wone ho eya yenhwe kwan ye fa so jojo no ya pese ene nkrofo yi bi di nkomo ne ebisa wo mo omo dada setinam eba ne se ne ko wie sei omo na hye da krai se omo de omo ba wiase no mo pe buy one get one free ana asesen Janet asresa oba pa Janet sen Yesu adome ho ye pa mo wa ya de na ensamu amekan medofo ekire ma adwene yo himfa na ofre okay etimi ankasa no me ye kroboni me maame efi yilo krobo na me papa fi manya krobo na mo me ankasa de ye wo me achem edukrum etete mo achem edukrum entimi nyi wa achem edukrum kama mame misa enkomo ameni wo beboi Ghana ha wonkwa na wo situation yi mu se wo obeja pade ne be meja pade at once no nkwa na wo situation we mu ana se nkrofo no bi ka wo ho a mu situation we mu okay me da se na mo mansa na me toa so no me patcho mesre kwana machia nipa mienu pe chia me papa Mr. Hassan Basaru ono nti na mete ha ene enye sa ka ebia kama no eduewu onye me papa owo me bate na oye me papa ye friend Mr. Hassan Basaru oye educational supervisor ewo agona dua kwa mechia no pa ana the academic registrar of Pentecost University so of mama Grace Diodo baby owo bia se wutie mi amechia o ono so waboa me enye ono nti anka mentimi anko university enwie but nkrofo mienu ya aboa me ana de twa to kra me executive director Fafali Akochu una nka ese ewia we oba program yi na so o de sa kwenya ya mame mani so bebru enti me da asenya mi hraw afi mame se me bayi o question ano empempi no se ye ka se intersex a eya adwen e woni pa bebretrim se nipa ne yawo no oba e no san ye be ma at the same time especially wona nan mu enye sa na tie nipa no wo niam bi ye mema niam esa wo de ye emma niam but it is not only restricted to genitals enti ebre ne do aye but genitals ne ebi wo ho sa bebe ebi wo ho pa ebi wo ho pa yes and ubi science so say me nkwa na me intersex person wo Ghana ha na say ebinum kam ho ye doso na emu makokudro na nipa de beba abonten abekasa na eni ho but ye doso minimum kura me nkwa me ni be 100 but ye brusa anso ana wo Ghana ha mpatwan ana human rights commissioner
for the UN. The office in which them said the whole world no population almost 1.7% intersex. We are seeing now. It is over Ghana population about 33 million na. Emu 1.7% intersex. Ah, yenim. Me pacho. Yes. Nana Brampa. Enano. Sa enkrofoni bi wo wiase a. Adofo no sese no yamfi ani nto fom ho ade o. Nana Brampa mami nkomo ne yedi. Ohwe enchichemu a wo ye a wode numbers ya to so a. Na se nipa bebre ni mo ema o mache ema o maha mo mo de dodo na aye mema sa aye ma but yenim o. Obi anka me ente. Eti ebetimi abasa go bewura bi owo me mfitire kura no. Bia na otesa. Ebi kura onua bia oni ntifie. Otesa. Ufie ho ankasa. Nemu mo nka. Onka. Ensam wo ho. Nipa beka. What do you say na osifa handle no? Okay. Enti medase. Na bosumu we nya ankasa ye wo mu no. Aye Intersex Awareness Month. 26 October afibia ye Intersex Awareness Day. Enti mepe se na wedi kan ebisa se enti nipa bebre ti se ya ye nim ana no eye no kra nipa bebre wo ho mo ye intersex obi wo kra pon nkasa mpo nim se ena na bosu otie enti make me amasem no na me bie nipa ni so I am an intersex educator, I am an advocate. Enti me kasama nipa ate asem na se ye se na be ya obi wo ba bi no pese o kana no eduru a obi hu se enye ono nko a ana se obi so wo ba bi a enunti ede atwetwe ni niam aba abusuemu ni ade a obehu se ne ba no infomso bi ani ne ho na enye ono kwa no wo ba nso a oye intersex enti mame hye asese ye ka se obi ye intersex a me so meka ho bi aye obi a ye wo no ye bo no ememesum kakra empempi no se ye wo abofra question na ye di kan ebisa pa ne se yenya oba ana yenya bema na ebia doctor ni na say nurse ni oje awo no na nani mu asesa because question na obisa no ni anu yie obeka kire say wo oba ana say wo bema no kre enti ba midwife one so say o mo bro say case bi say wo ho a na me tie say wa midwife makwaje awo makwa delivery ebekura me na ya bebusa me na me wife nya den a me amintimi hu se wonya oba o se wonya bema o bra sister o se but ewiase mu nsam dɔɔso enti no sankrofo am ne udi midwife we a mo ka sa nsam yi bi di kire wi to aso firi o ma me enti ekoba ne sa na ye bisa se abofra na yenya oba na bema na ye mixed reactions because ontumi yi an o hwa kwala na nan mu a ono onye oba ono so onye bema enti na confusion kakra aba enu na ye de edi kan a odi mu se obi ye intersex ye friend no intersex because they can inter meaning two things combining in between enti me de no besi ho ansa obi so wo a ya wo na amono mo ho ano unhu so ye intersex because so hwe na nan mu unhu se ye oba ana so ye bema but obenyi bedu ni mpanyin fie so especially from 12 years ekono na niam sese sesa wo oba ho no unhu anu mum na mum mama ho nsachiraye ene ba diem ana niam sesa wo bema ho no enu mum nsesa mum oba ho nsesaye ene eba eti sa na memete mekika e de ahye tina se udin Mami Janet. Yes. Na Mami Janet me hwa atare crash wo hye te sade a nanso me hwa wo shoulder more masculine. Yes. Te sa be mate ho no. Nana Abraham pa me ho adwiri mi o. Ana de send di hobiom so ne se obi so ho ya wo no oye intersex. Ye wo no ne ye hu. Onyini no odu ne mpanyin fe so ye hu but waware opeba. Wachia onya bani bi doctor beka se yenko ye scan yenko ye MRI yenko ye test ahodo wo be kom no ye be ebi wo kra ye be surgery na bibi wo be bie ni mu no na che se ni internal reproductive organs so nya obaade yes ana de twa to kra me de ka ho me mani party ase ye se na be ya the stigma towards intersex persons no e be ba fam nipa beti ne ho ase se te said ya me mani so abiri mi ase mi hunu nti na se obi nso so ani su kobiri na ne ohu o na wo ye oba na be ma amo aye basa exactly no kwasem enti obi so wo ho no ma ne nkwanda nyina mpo ye hu se wo ye intersex ono kasa so ohu but e bia wewu
na ekwan ya fa so ma ne wuye no emu owerem kakra nti ebeka se yenkoye autopsy nti yebe pipe ni pedua ne nti ne pe oda ho nyina sa na abonti mu yehu na oba so inside no ebe ma na se obo ha yehu no be ma wa abonti na so inside no yo oba memo ato ankomodi nso ma memusa wasemi won se ye won nkrofo bu society ni mu aye ka se we di aso yo oba be ma fa ne se oba bo se ne nsa na hem no otoge na wo ye ne ho some way eno nso betimi aye intercess yi bi me patwe betimi aye bi na ma ne so mo kasa se ma be ma be so wa ye ne tin wa ye oh adai be ma o na cheso wo ye ne ho te so oba wa nante a se kwadwo besia sa ne ma ne nyina aka ho me patwe ebi betimi aye ebi yes ebi nso wo ho a na enye intercess enti mami make this clarity I am pempi no ye intersex persons ye hunu amane because of the LGBT community. Okay. Because ebi krampo a enye na ka wonte the word intersex da eti me ko kan e na enye ema na omo ne ema de da enye mema na omo ne mema de da na ade intersex obi a ya wo no a enye strictly oba na bema enti niema bebrebe timi ada esu bi betimi ada de won ho se oba se bema eno wo ho na e wo mo nso a omo no omo kasa decision no ma take me de besi ho but me pese ye hu difference between obi oye intersex and obi a ono so nam ne kwan foforo so enti sanete na obi bisa asem bi wa ha me de with speed minim se nkomo ne do so yes yamfa Janet yamfa wo issue yi okay ebi a fanisa me ye wo a me nyini ba fefe bayi me to mani hwa me nsa benkum so ni emayi me age obi a ware Janet obi adwenedwen nyina ne se be ma bi kase na nije ho a Janet obetimi ne na akọware ane da bi kiremu kire yen etinyi cheche mu se masa generalize no intersex no ye wo mu ahodo mako 47 different variations of intersex ebi ware ba ne yeye ebi nso ware a enye ye memeti we metimi aware ama na yeye ebetimi aba so se me ware a enye ye eti me personally no se me pese me ware a na ese me go through some medical procedures and then take on hormone replacement therapy se me pa me ye na te se me ware no eti obi betimi decide say oba go through some processes no na wanya kwan aware na aware se wo asa process nyina mu wie na aware na nko gina na okoya na oba ye ana obi nso wo ho no ma ni body no so ware a perfect obi kura betimi awo enti enye ade a na se be gina nipa na so nipa no se na Nyankopon si born no because no two intersex persons are the same but etimi si obi awade kwan bebre one kasa krampo no for your own safety in your own protection thing enye o so be ware okay yen hwe ni say won say wonom a me very interested in wonom a omo oba de ne be ma de no okay me pa cho mami sa question na no enti send ya make us obi wo ha ye wo na enye clear so yo ba ana so ye be ma no nipa ni nyini no enye de e wona na mu pe ne ma ne yo ba eti ye woni ma ahodo enan a e ma obi yo ba obema ana intersex medical aka de wona na mu se bi ne ba ana ne be ma enu ne dikan de atoso mienu ye nim se ye wo hormones a e woni pe mu a e ma ye yo ba ana be ma enti me ma wo testosterone e ma wo estrogen and progesterone yes enti obi wo ho no mu a oyo ba all right but ni hormones no aye testosterone me ma hormones na e woni mu obi so ho ye be ma but e ma hormones e na e woni mu o de no to akire nso a ye san wo bibia ye friend gonads sabio mpenyefo mo animu be ma ka obeka se owohwewa na oba wo ovaries no minim se na ye frɛ no e wo twi mu e kura mpo de tete ne madwoa bi enti obi a oye intersex no ebetimi aba ne se nipa ba ko no owo testis a eye be ma ne hwa no na owo ovaries a eno na etumi ma oba etunkusua a ne de ewo oba ne mu na ebetimi aba mpo se testis na ye kana se mprampo no eni ho se na be ma de no ebi a hihye na ya ase anase ewo ne mu a empie ye enti nipa ba ko no betimi awo mienu ni nyina at the same time obi so ho ye be ma but instead so obenya testis no owo ovaries pe obi so ho ye ba instead so obenya ovaries no owo testis pe hwe mama mi se asem we tete me
wonum a was a condition and situation mu no e your fault wana me pacho nyom fault me pacho say ya wo obi na sabio ya wo no na ne nsa ba akopɛ ana ne nan ba ako ana say ebo ha ya be wo no na ne nsa nyina ebedu ana yetia na akoye ba akopɛ enye num pacho nipa no boni bi na oye yansa na onye boni bia enti sana intercession so e nyame abode Ghana fo nyina etie nkomo yi sankrofo yi a wonum ye intersex ya ye di wo mo ho nkomo yi sign na yem behave towards wonum ye hu wonum a ede en ye nyimfiri ye ntrim de en ye mfa nhye ye trim medase enti when de me amede me ho be ye mfa to in fact me na me ye case study no ene okay enti obi be hu me wo krom enye se na masisi me start say me dress this way no endu 1 year na first na address saying me share me normal skirt na ma share me blouse a man tare yes but obi timi hu wo krom na wafa he braha abrantie ade na wo ye ho sa ade woni empenyefo wo fie yes woni empenyefo wo fie abi before so de ebe ye o na ana emrati amaba na kwase asem na mo bom asum na mo bom asum na wakofa mata de ahye na ye pese ye woro ho hwese o ye oba na o ye bema eno eye de edikan ebi so wo honom a wako public space o pese o use washroom o ye sa o kwa ma ne ho a na ya ka je se de bi untimi ko ha ye ena o kwa mema ne ho na ya se ko ha even recently enche ebe 2 weeks ni me adwuma mu yesoma me government institution kese pa won kan me ko ho no me ko ye de me ye ni wie na me se pam twom pese me ye me hu ye kaka to mo ma me washroom key na me share long sleeve official wear ene me tra my dress se na me deti he ya enti nipa ne de safo ne ma me ameko na wasan frɛ me aba I'm sorry on patcho key na me de ma no ye mark you e ho na obeko na che se na dwen ye ne se wa ma me wrong key but serious o se ni papa yanka no kro ebi a jonso ade wo pa na bi a wusifiri kema mobile mart bi wo honkrofo so wura so na won ko afa ne same ye oba na wo ko ena mo se mabosuo ne yakoye be ma de enti yes da bi fa ha mi aso mi ni mpefe same ye oba wasanka me ko ba bi a ema jonso eya na mbisa me ho se na nipa no oni ba bi obekọ anka wọkọ because nipa nim se me yoba mekọ ha me ye be ma da bia bi before the ebebusa the ebebusa question enti me kwacho amane ye hu no wokrom no ebi no afa ye nhwe school sem mu wodi kan ye mfato ho bi enye intercess for mom de bato ye mfato ho bi sa enti mpempi no so de abofra eko school a na oye intercess especially obi a ye wo no na ne nan mu no enye clear no uko school mu a kindergarten on beka just say we de yentimi nje no wa ha o na akora we so your boy so ye be ma o ye nim enti yentimi nje no enu ko dan chen be bia e bia o ma hu se sa note na o ma age no emofra edi agro ba akoko dwonso mo di na chi eti o mu hu na e be spread wo school nim say akora we ase oyobema o ase oyoba o ye be spread wo school ni mu ho a esa oba no sesa school man because na ninji wo school mu ho bi mu da atrehefo ni bi nso tumi de enkwala etesa na efa atete mu ni ahohehia mu enti intersex persons no bebre na ye school drop out yanka krebi na yenya akwenya akọ school akọ yanim bebre na ye school drop out yan fa ne se oba a wakọ school odu JHS ondu JHS trekro betro BC na instead so obebubo no fo obestata ye bra na de no na ne honam dua no ahase eyese be ma de na ne chest no aye broad na ne voice aye deep atade na ohye no kwampo mfata ne bi atwetwe ni asresere na de nti asemu a wo kan mi ntwa no me wo SS abaya bi joining yensa wa kai mi asem bi na abaya no ni minimum odu wefo abodwese nyina o sa pepepe ebi wo na sa time no enti na straight dress na ye de amane na wo nhye na wota hye track suit ni ade ena afa house just ye de mayen no eno na wota hye na ade ba kwa na me kai fa ne ho pa ne se abire bia na wota ate ne ho tena baabi that is it enti no enkoma ye di ni ne na amamani akogina sa nipa na kwa kai dia na wo fam but na ye nim me ankasa ebi o me send me ho ye mfato me do JHS
teacher ni bi share da ma me be madin e wo school mu ama agi school ho nyina omo de sere me san ti me din Janet ne be yira ye na me ko ba me ko basic school ni JHS asa din no na omo de frame wo kuro nim because of senior na me nyin metie na afese so se eba sports e wo school mu a se ukotumlika ana ukobobo na ebia wo ye intercess ebi mpo ha unim because I discovered am intercess September July last year 2024 so etimi wo obi kura no onim da it na introduction me di kan ka so obi ho ye intercess onim me hu no last year July ma kire okwan ya fa so me di hu ye abusuafo omo nhya ase emfa mo nsan keka mo hu hwe o sabre wo hwe mi ana wo tie mi mesra opa hwe bi fesi ba bi na wo dan wachi kakra na wo dan wo boso kakra na wo peja wa because ansem a meti ne na me hu adwiri mi o enen komo amia mi di menya experiment me dru fi a me kofrefre madofofo nyina ehunu di e wo fon so ansa na masan ko gina hwehwem na ya akohwe se free se me ba wi ase besi ne me yo ba na se ya yi ei wo ba pato aso enti se ekoba no sports mu a na nipa no ekotumrika empempi no other students no wo mo kwakosi aka na say coaches ni bi ebeka say yemfa ne nkwa aduane nkwa woro ne ho ne yehwe so yo ba na wo be ma empempi etato e ma no because me no ka say me athlete but me long distance runner atu me empembe brente do baby na say me enjoy sports no because fine me yo ba sana me present ba hormones ni bem wadwane a chen sane yo ba betimi adwane nokre ana enye de bia nso nete say ebi mpo wo hono ma still wo ma omo wa ma hormones nkwan kra tumi dwane adwane bi da minim say ma hormones o mutimi ade nyina na me dwane ma eastern region I was not the best female athlete it no che say me being an intercessor ma me nya sa ma super power bi sane ya dwane ye no na so ne ma ne kosi akan a almost omo ne wonsi akan o se sa de yenko ne hwe se nipa o ba na o ye be ma enti challenges no ebi no afese so di kan kan say ukoye Ghana kadana bibia wa obeye ne sei enti mame ma enfatu hu bi obi ayawo no oba na wenyi wedube 20 years ni nufumbo boye flat chest na ne ohwe ne na basa tibuza wabo wa muscular nanso na se de oyoba okita birth certificate ebi a birth certificate e dia e wo so ye Josephine nanso ukwasa ukoya passport ana Ghana card ana e bi so say why are you Josephine ebi ana making me ka say me ko pay adwuma o company bi me kwa ye bisa me say e friend me say Janet why Janet why are you called Janet ba de na ya asem enkomo a ye di na ya asem pa o yes why are you called Janet enti e ba ne sa card with say Ghana card ni ade no e be den so betimi aye bi especially passport Ghana card mpo de say na say obetimi aye na at 15 but e bia we di be 20 e ko na oba su bia eni hu ana obe so ho ye be ma ya wo no e be ma all right but odi 12 years e ko no ne nufa bobo me hu be ma wo hips da kisa na wo tie yi hwe ensam a wo kan oh na minim me hu papa bi wa bobo no fo wo hips wo kwa me hwe ni dinam ma ye pe hips de a hye trosa na be ma wo nko watimi akofa to na hips ya enti a wo de ko sese na tie onu bo de se wutumi hu so ye be ma ba ya ye boni o wutumi hu so ye be ma minim obi wo Ghana ha no ma ya bonasum because ye say oye gay nipa no onye gay no ye intercess because oye be ma all right university kwa wentimi anko bi because oye SHS endu tama ne results beba na wadane oba complete ne no for abobo owo hips owo to owo Coca-Cola shape ensem wo biase o enti ye woni pa bebre wo ho a omukọ SHS wieye but endu tama mo results na insan aba wo monipedium ti omuntimi ntwa so enko university enti sana ebinom tie sempanyinfo bi tie wa wiai because wa me yate ase say Janet enya wonkwa na wahunu bibi say wa abrabom nipa no bi eka ho a omobro oha ewo Ghana yati ana empo ba bi a wa na wo de emfa ne sa panyi bi tie wa sankrofo yi edie ba mmoa pa na sa panyi betimi di aboa mo medase emwa ye hia titiriw pa no eye efa
apomodin hwefo ho se ye wo abofra especially wo ma ya wo ma wo hwe na na mo hu so yo ba na o ye be ma no ya omodi kan ye so mo rashi de no ko theater na ye bisa eja ne enane se na mo pe obaba anase ba be ma se omuni ba abakan bia empempi no mema pe obaba ma enti obeka che se o ye pe ba be ma omde ni re theater na omde ne be ba omde be ma bebre o na so mo susu nhwe se nipa no obenyina yo be ma mpa ho ne asem no anase onye be ma ana ebi so wase ma me ne se me pe obaba omde ni re theater omde oba bebre o in fact na me komo de ni gina ho a enti na se sa akwada na ye wo no okura two genitals. It's unclear whether want to make us okay too because eya dan na wo pe ba be ma ye koba na ye be ma ye koba na ye obai enti se na tie ni se obi wo ho no ma ye wo no ye wo bibia ye friend clitoromegaly na je se ni clitoris no mo pe tv ma me ne be Friday be ka brofu ni clitoris no is quite larger than normal or than typical but we share now so owo tokuro wo ho no enti when we be say is it a clitoris or a penis because some men are also born with micro penis na say ne be ma ni sua ne tua ho yes enti e no sa no hu say eye penis ana eye clitoris it is open oba omukọ anomakwa koyi dia eye enye clear no omu say clitoris ana say penis omako ye fi honom na dia open no yes dia open no wako restaurant na wako kire aduane a open wo dia wote ansa wote won ye dia abrewo na me nua ba dia ya tete na ya reho wom ni say ya de akwa na kwakwa sa operation no e bia na na se kwan no krampo mbie papa enti wo oba no ye beka twa se esen se o ma ye operation o ma bie ho kakra ama no no se o mo dia no na o de ne ko fie a tokro ni besi enti o mo be ma ade a ye fe no dilators sabio etese be ma ne be ma ya se no e bi ye silicone e bi ye plastic e ye sizes ahodo bebre ne de ama wo ma me ne se okọ anopa bia fa sha kwala na se 30 minutes abusuafo 30 minutes abusuafo asem na na fomo chese enkomo na ye di no mi tie but wo resania me reaction na ya minim se wo a wo hwa mi ana bia wo a wo tie me Facebook adofo no mbusa questions bebre a minya ye bebusabusa ba ko mienu bi na ye ya no tew sania me hu si ya me wa asem we hu no enya agro meba na mamini nkomo yi kakra mfa nkyerɛw midimafo eba hospital se men kan kyerɛw se yade bia etete wo no wono mo ede brebeto yade so na wo matu ase ede ama Dr. Time da so na e kasa yi abusuafo yade bia ba besua wo so a mfa nkɔ ba bia midimafo eba hospital say kan ho bra na fei ontu yade ase mfa ma wo enkran ye wo poku ase mayera kuma se ye wo abu akwa agogo me patro ahoma we na ofra yen so a obetimi ne yadi nkomo kama 0244 774 282 0244 774 282 Joycam Roofing Company Limited wono mo se nyame bi wo soro enu nti no manensanka ni nyina ye nchense papa wodi agu dan so chense be ne gu dan so me pacha onya papa ebema dan na de amia enua ni nyina wonom na di gu so ama dan na timi agina mu pa yie baby a wo fa kumasi nyina nso so ye wa ha titiru ni Ghana baby a Joycam eyade e wa hankran ka so atachiman sunwane temale boga wa kumasi de ye wo sokoban ampa me ye ni police station e di anim hwefre yen na ye mebo dan so mfama ho 02054 125 816 0540 125 816 3p garlic mixture adofonum enye 3p garlic mixture enka dipadodo na afri mu me pa cha wa ye kese amena bro so bu nsa chese wote wani ente ya asma bi na etete kese amro so stroke titiriti ya na etete wa me pa cha wa 3p garlic mixture ni bi na obehia homen na frɛ ne 10 na empanyifo emwa 0248 928 824 0248 928 824
Lexter Ghana wono mo se omo de amoase papa de abedwa so me pa cha oba abekwa fikyire na watimi anya emu ahotoso a eye sanitary pad yi bi na obehia don hwere no nyina mu betimi anante abudambale se atumrika ye bibia ho nsai da wani mu nwu ase ya wona kese ye wona ketwa ye wona dantemu ne tetrete ne sane esitie bia ye ne wona papa ahoman na frɛ ne mpanyifo ni nkomo 0302 235 295 0302 235 295 Lawson Herbal Center eka say the Virgin Doctor there winim say enye nne na wono mo ba system ni mu abasobode ne de eye bebrebe na wono mo age me pacha Lawson delay man capsules wo ho ma be ma bia obegina ne na so brane atam ne me mayo edi ato ne matri so sanso na Lawson law care enso so ewo ho a eboa etu yade boni nyina stitiri na mu yade ebetu ase de ama Lawson Herbal Mission so ewo ho a eboa ma immunity no immune system na timi abo adwuma ankasa freyen sesi na nro nyina agibi 0242 133 577 0242 133 577 Best Brain Publications Limited se men kan kiro sa enwoma no me pa cha okwa akoto e de ama oba de ayantro Best Brain enwu akire ne mento na eno no inki bi anim na kafo ne wonum nyina na akọ benkro nti wunya bi ma oba wogina class 1 ekwa akọje HS a obetimi ayi 11 ni bi de ahye wanymunya mpa enti mesrew enwoma no se ye ma science brofo owo ponom ne ade computing wonom na eye mame misa wasem bi etwa to pa enkrofo aye desperate sesi a woti we wo challenge pa kese ye de okay enti me as an individual me challenge me face no edosun mi ade ne so mame mo okay enti challenge na ye face na edosun mame wo in particular okay me challenge me face pa stigma from society stigma because me who said na make stigma no wo stigma ne se nkrofo kasa de na won se ate wutwamu a na ye akwa okwa afenan wo ye oba na be ma ne sa de ne ye dididi ho nkomo me di kan say sometimes obi hu me na omo frɛ no mu bisa me adenti na me ye me ho se be ma sometimes me dress se oba so na abranti ade na ho se oba enti adwuma mu unem kromu unem dwa so nkrofo kan ye ma ubesu sometimes be so obeka ho wa no eduro ewu esanse nipa enti ne ma bi ase eya na eye nipa bi nse ebia mashada na I don't know me who say na me nka no dem mo me challenge pa aye stigma from society enye me nku enti empanyefo a omutie ye de kan de letters a constitutions bebre ye de bia human rights for ye de bia ministry of gender ho ye de bia ministry of health woma omo afra ya ma ye no manya nkiti ahode ne ye da omo ase woma ye letters nso da so wo mo ho a omo fra ye ne ye sra wo ye woni ama bebre ye no be di hu nkita ho esa se ebinum kum wo ma because they were wo hu say ne ba no wono on sha dan hunu so ye be ma so ye oba no waku no ye so ye nsuo ba ye di boni ye boni dua ye di boni ye se oye bosomba ye di boni ku no ni ama ne doso o ma me 5 hours ka ye ntimi nka ho asem nwie enti dia ye pe ama mpanyefo atene se ye woni ama bebre a ehia ye ne o be di nkomo Ministry of Education eka ho social welfare for eka ho NCC National Commission for Civic Education moka ho ye wo nkomo bebre a ye ne o mo be di empempi ne de letters eco district ne regional levels na maka se fa ko national ebi a wodi ba ko do national no unya feedback bia biom ana nkrofo wo that perception say na we nkrofo nye LGBT4 eti mo mai akwanya ne ye ne mo hia ne ye ndi nkomo mo nte ye how mo hu problem a ye fam we can't even access health care me ma ko hospital several times am ya deny me health care because of what because service na me pay no mo ka dem so mo ntumi nye ma me because so mo ye ma me ma nkwa but I needed that service yes Nema bebre wo hono and a hospital also they stigmatize us even in the hospital na make actual once your baby you call hospital you be dike bisa say when was the last time you had your period and I'm a hospital doctor they bisa me I was honest to you make I don't have periods no I call friend enough for mumra mo baby but why just imagine
Oh, imagine. Just asam no eba phone me ya say. Protocol. Wanya professional doctor. Exactly. And you no ko esi bebre. Me ka say me ko lab bi say me ko akoye lab bi. Me ko almost omonye ma me cobra twe for her ne ade. Afa de lab technician ba ko fi na no are you a bisexual? How? Now bisexual ko on tiase po. At the end of the day service no so mo provide the mama. Man enti about health care so there were a lot of challenges. Enti Ministry of Health mpamocho mu tie Ghana Health Service ye letters ewo mo ho mpamocho mo mfa ye ne ye di mpanyufo madawroma. Yes ye letters bebre wo mo ho mo mfa ye ne ye de mu enya nkita ho de ye onema bebre be discuss madawroma mo mfa yi ye nkrofo yi ma ye na asem we organization in the Intersex Person Society of Ghana. Intersex Person Society of Ghana. Yeah, advocacy organization. We focus on the rights of intersex persons. Enti enye yenti ena ye adwuma na mom obi a ohye tokro bi ma ohu amane obre ontumi nka na asem because I thought maybe a dodo na ehye omho akonfo me di kan say enye Mr. Hassan amishia na kama no eduro me mfa ho nkwa akire ebi ana obi wo sa amane ani mu sesi ebi a wontimi nka nkire obi a Janet mepese nipa ne befre mu mpanyimfo no mu bi ede ne koda na ne nisuo ne hawo enyina de ato nanim enti mesrew pepanyi ba ko namba wodam kuo na no na fama san krofo yi bi ma me bia na me ontimi me kan kire me because me ni situation bi mu saa fa number bi eto dwama me hwa de me pacho se wo ba bi a what condition yi bi ana wan kasa onua bi ana even po oye obi a wo te mama nipa na opese oni ye adwuma na obo ya adwuma na ye na pacho betimi afre ye executive director on 026 1000 there be number na ye money sa na semi hu abotre ma me 100 0706 ye money foforo 026 10 706 Janet ya da se bebire se oba beti ye ni wate me so me da se wa man ya sa akwanya we nyame nhyira wo amen nyame nhyira wo chese wa me ho adwiri me na me pon ya me so meje wo number no mafre wo nkomo bi ho wate nyame nka mo ho amen na abrampa ene ya hia wo sima mienu na afa yenko case ye ne abesensen ye komu eso sima mienu na ena de yete ho ena ye dwene ye ho ena se bibi se wo wiase na abrampa ti asemi ho nana ya nyame hira obiem na ye nkoso nche ye chiefo nana ya ensem we se ne ye wura ya mechirichiri mu a se de na ye yesi fa no na e different ana se de meme fa no so hu be ma bi no aye ne ho se oba na se de ye dwene no e different ana so hu oba bi na se waye ne ho se wo ye be ma na ye susu ye san fa ne different se ne no ensem wo akire na me de metimi aka nana ya ebeboa ye nyina ne se sa ye man ya yetima na se yikuro ya ye wo mu ye nya sa ne ma no eduru ba bi a se de wo besi aye nipa no be ebe na reho menu ebe me de pa se eduru ba bi a wanhwe a nyame ankasa nche no wanfa nipa bi so a obeka wano aduru se de nipa bi besi atriti na airtime hwe se maba hospital doctor wa kantam so obi kokuwa mu asem eye wo ani nipa no ne ba ne se na fe ukọ frɛ wo na fofo ukọ frɛ wo na fofo doctor se mo mahwe o eya rehosem enti na awrai asem a wa bekan yeda na se paso wa be kyerɛkyerɛ ne mam ade a kyerɛ chiefo ne ahwefo na de ye beka biemu ni Ghana no edu ba bia empanifo no na ma ye brɛ edu si ye to abato a me ya na me koka enye politics o wono mu nyina so beto aba o meto aba edu si ye to aba mutim nya adaji eku ahodo anifrafo kuo wanho akuo mutim no mu nyina ahia eka tro mu se mo nto aba ma ye to ma mu wi a ye be si ama mo enipa bi ti sei e wo wi ase de o kan ye mi hu pa na me be kana me de manu asi se ya wo akoda no yetimi kase o ye nsuo ba wo ye bosom ba
wo ye ho anwa aba enti ye nkuku no na ekwan wo mefa so meja ne kwan de omu ansem ne wo na o meja ne kwan enwu pa kwanya no mu ahia na se support bi wo ba bi die ne be ye ye betimi educate san krofo no obi wu bi etesen no de krata abrel o se fakwa na de krata abrel e se fakwa ne toso ne toso enso nka ba ne ye ba betu sesi ye ya kasa krata no ababa kwa e beto amanipa na ebi ka benkuma bi wacha ebi wo fufu ama bi wo fufu ma bi Ghana no business nation so atimase eji ye be srempanifo enne abaya ni wachimi ayi nanim abeka wo onya akokodro pa obai wankase nkata nanim ode nanim abetu tv ni so ogina mani nuanom nyina enti mpanifo ye be srem se bibi sei no krata na bedrum wa emwa ewo mu ombetimi de aboa saafo na mo matimi a kire konkurase obiti akurase ebi kura dikoda yi onya bi ntompo no anya sompa awe no watie bi this year the van bi na ekọ ne yakokeka kire wo mu awura yi ti yawo ya na de no wo ti di se mo ampanifo ayeto abayi mu yi mo na matimi aboa ye yi e wo sa akwa ne so ti e be sere wo mu omumwa no secretary ni bia bedru pani bi office na se wasu tira se wo wa anya de wa anya de kura fakrata ni ne ya ne bim na mumfre wo mu na enkyerɛkyerɛ na omo ka no muntie wo mu asɛm se beboa mu no omo aye emwa no ma kyerɛ omo de ntia emwa ne mfa somdwemra na ya meda sepi na na Abrampa na ya maami asɛm so mama kai mre bi a yesi ye kwakoye games okuro bi so na ye pe anifrafo nko a se wono mo a ye sese omode kwa abrochire nyina se na Ghana no business minded omo wo omudi kosua ate ai omo hyeda katakata omani omudi kosua ate ene de omo tratna play mo akwa abrochire se anifrafo bo obokuo ni nie afa ye dru park yi so a so do musi himbo jai Ghana fo na bi ka se fa boy yi fa hey fa boy se o mani frefrai eno mo bobo no mani titem adofo no na we de what kind masimbi nanu ya na santin ma wuye na yekopake ka ne wo uteke fo mo ne duru se ye kotu no na ya ni frafo miensa me se Ghana o ye ho abro da se ejina de ejina yi ba ko die enu na ba ko toso na ba ko etoso obi ani afra o nyeze me dwamanum ensu atota atakwam akwani time ohuri try ni no wo sinja ha chese ohuri se ensu ni no wo sinja na me ka kire boache se na gwei wo boa wante ni afra mpa wo boa enti me anyam nwanwa se ozo mkobo bo na wo se fafa obi anani afra obi anani afra we asem papa enti ya ka kire ya dofo nom se woni mo bi saa unimo bisa ne de ne ya real number ne ya de tu dwan mesrew frɛ won ka ho a mesrew sikadie ne ani brenti nkɔfa ho konfo simple eja bremu e na fe nkodi asem yo na me da ase me chia matiefo ne mahwefo na sansem we die se ajewa na betuma kɔtwen aba matiefo anya bi atie ne yesu anya bi aka na sane ma we die ekoso na obey mum sabe nyame nhira no na kokuduru awanya sanse obi kura na ba yanko be ka kyerem se mani die mo nkata manim no kwasem but otuma yi nanim ko ama ne nuam onse no wo kasem bi se omkwa ben mu di pipa koto se de letters kwa na onse sanse mo yi na me ka se nso no sanko ofo nso ya te hu nipa wono so ho no ma oje hu sikadi boso me so a woda no a yetua ne ka enso obi anim so what ase obi anim wote won mo me na fura ye kapute office enso people an ba mo de ato baabi na office sa ne ma we be koso de be ntina da bia mo se me ka sem bi se sanka ye faduma ye fo a kasa be nkian hwehwem ye nya protocol no ka obi an ka wo hospital wo ya doctor na se bi sa nanka obi abanka ye won ne kokoa mu asem afedia wo na oboda wurei wo mom na wo koboda wurei amanza mehwemi ai oni ntete eye protocol ene wo mo asabe wo mo ntete ye nam so wo mo ni sikanti ya mfa wo mo da bia na me ka se
Ghana adeɛ bi edi anim bi a me yɛ kɔnkae bi ya no sa wo ho nim deɛ na so wɔntuma amfa sika nwura mu a ɛnya deɛ bi a yɛbɛfa wo san kwalai wo hɔ no mo ɛma yɛsere wɔ mu wɔ fiefie mu yɛsere mu wɔ school mu yɛsere mu wɔ nnwuma mu yɛsere mu wɔ abɔnten sanse ɔbɛma ne nam no wɔ kyɛkyɛ bɛka sɛ kwadwo bɛsia na ɛkɔ no yɛ turumutu ɛnɛ deɛ woyɛ de ne deɛ ama dadaada yɛbɛn kakyɛkyɛ ne gyimi ne deɛ wɔkyɛ wɔdaada banka wo bɛn no nka wo bisa no a ka tum sɛ wɔ problem ne menam sɛ wa mɛ no ne yɛntumi mɛ yɛ nua mu misa wɔ masɛm nti anytime bia ne yɛtwa wɔ mada paa yɛduru yɛ kuro nketewa mu a yɛde saa nkɔɔfoɔ no si wɔnom sɛ wɔm yɛ nsuo ba yɛde saa nkɔɔfoɔ no si wɔnom sɛ sɛbe wɔm yɛ abosom ba yɛde saa nkɔɔfoɔ no si wɔm twetwe wɔm sɛ wɔm yɛ abɛɛfoɔ ma ɛnso na bi a ne nyɛ saa ne teɛ yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔnom a Ghana nipa bi fa mu asabi wɔm ne kamafoɔ nti wɔm ntumi nya aboafoɔ ebi ne yɛ nua bɛyɛ asɛm yɛ wɔkɛe yɛsrɛ mo a moka bi ɛwɔ mu na motumi ma saa nkɔɔfoɔ no ani gyeɛ no deɛ yɛka ne sɛ yɛsrɛ mo ma mo nka wɔ mo kasaboa nhyɛ na mommyɛ wɔ mo anim na wɔm so ewiase nyinaa hunu sɛ ampa saa nkɔɔfoɔ wɔ yi sɛ wɔn problem nie nana yɛ a bɛda ase me nso so meda ase bɛmɛ na akɔ aba na te sɛn yɛda Awurade ase awia yi deɛ mmoa ne yɛmfa mmoa a Sompa Nkomo so awia deɛ mmoa mpɛsɛ mu de mmoa me ne sɛ sɛ America kra me ware me yere a yɛfɛ no Latifa na yɛ western of Swama dadeɛ so ne kuro nketewa no mefrɛ hɔ awuku kuro nti ɔhɔ no baabi a yɛte ɛna yɛba bɛdi bronya ɛna ɔsɛ ni wɔfa sɛ ɔmmra no bɛdi bronya wɔ dwaso nkwanta ɛna ɔbaeɛ nti ɔbaeɛ no moa na yɛdi bronya na wi 2 months mehwɛ a ɔma ɛna mekɔ si ɔnsam san n'akyi ma ɛkurase bio nti memɛpɛ dan bi ha ma no wɔ kɔnongo anaa dwaso ɛnam so yo na sesei deɛ menni ahoɔde saa nti sade yɛnkɔ na menkɔ adwuma kakra na memɛ ha dan ma ɔso ɔnkɔ no ɔbɛtena ne wɔfa no hɔ no ɛna deɛ mesan m'akyi ɛdɛ mekɔɔyɛ nti wɔn na yɛyɛ punu ni wɔn adakora wi abɛ 12 o'clock ɛna ɔfrɛ me ɔka me sɛ wafa m'akyi ɛnam sɛ ɛde asɛm na wokan wafa m'akyi papa wo yere a waware no ayɛ ne ho adeɛ wo ne wɔ mma sɛn yawo 5 ma wo 5 ɔbaa wa no mɛma 4 ɛna wɔfrɛ wo na ɔka asɛn kyerɛ wo ɔse wafa m'akyi ɛna meka sɛ agɔ na ɔdi nti saa no no ɛna ɛdi bɛɛ 2 weeks ɛna me fada frɛ me na me fada yale wɔ Kasoa me fada frɛ me sɛ me yere di nsan ba sɛ ɔnwale me bio nti wafa m'akyi ɛna me fada sɛ me yare a me da kɛtɛ mpa so na wodi nsan brɛ me sɛ me ba ɔnwale me ba no bi na me ba no ɔsɛ hwi nti saa de akɔ na fa nsan no kɔma ɛna mo gya nsan no si abɔnten na ɔne abɛmɔ bi mo gya ne di ɛba nkwanta te o mo na ma se no frɛ me sɛ me mla na me kɔ nkwanta me kɔ ɛna mere ne yɛfra nyini paa 5 months wo yire na da ofuru nkyɛn na onyem da bi na onyem na wokɔhu wo yire after 5 months na na fu ɛbɔ n'anim dendenden ya wonyem ɔno na me ne me bla baako na ɔbogu na me frɛ no sɛ ɔmmra nti yɛ trance no na ma se ne di 2 manim na me so sɛ saa de ampɛ sɛ ɔkyerɛ bɛmma a ɔne ne nyinsɛn yɛ me kan ya mbɔyɛbɔyɛ ma se ni me yire no ɔma nkyerɛ bɛmma ko ɛna mfrɛ papa ka kyerɛ me de nsɛm na wɔkeka na me nwanwa wo ɛna mfrɛ papa ka kyerɛ no ɛna maba sɛ mefa asɛm no nkɔ nkwanta ahemfie ɛna mekɔyɛ complain no ɛsɛvo no nti ɔkyea me bae nwumere bɛsi bɛka kyerɛ maase no sɛ yɛabɛsɛvo no nti na ade kyɛn na maase no frɛ me sɛ wo sɛnea ɛyɛ na ɛyɛ fɛleɛ nti ɔsrɛ me na menya abotrɛ nti ɔne ɔbaa no bɛkasa nti na nwumere na ɔbaa no nso frɛ so ni ayi deɛ mentwɛn na ɔwo a ɔbɛware wo yiri nti ɔka saa na me deɛ me frɛ kyea me no sɛ kyea me asɛm na me ba atwentwɛn so kakra na yɛnhwɛ adeɛ nti ɛyɛ na me yere no ɔwoyɛ da ɔbɛkɔ hospital ka no frɛ me ɔwoyɛ nso frɛ me na mso ɛda nyame ase nti ɔhɔ no mu no na adi 4 months no ɛna maase no frɛ me sɛ memmra nti mekɔɛ no mu no meka sɛ bi a ɔkɔma yɛ futuo bi na ɛsɛ yasan yɛkyi na ɛsɛ yaba ɔkɔɛ no mekɔɛ no maase no
What's a banner, Bema no friend papa la sisi no bisa me say me buy anam so no friend say me 19 mamba and also say sadia me yire na gina ho nti me yire na 20 o de amane ne nyina eden e bisa no me yire be gina ho on de on wale biom don to me mfa ni baba ko emme ware emme fra me ma no nti on to me wale biom na wa o kan say o wi obe ware na si ade asem ka cheme say sadia me de ye kwaso ikosi anka me ma ma se ma be gwa wa wasem we de ye movie anka ayi ke bentu mu na wasan ke ye hyeda ma mo tro ne script pan na etimi active because asem a wo kana eme nwanwa wo yiri wo ne ne ti wo ye ne boni bia na nye ne boni bia papa ebi nso ana ebi a wo mpem agro so nye the meaning now 5 da bi nya wo ebi ana wo mpem agro so nya na me yire no oye Nigeria half ne achim papa obe oyiri wutimi pawa no yirima wutimi me kura ampo no e ano ogesi se me pemba na se wutimi pawa ni si enye se onka se na fe dia den la winti ni tete ali ntintin nyina nse masin ni mi no mabu mkwasi ase oni oba be ma ni oba na san oba kan kan o ma ye mienu ti se o yire ni free o nchen kwa wakwa o mienu na enti se meba be ma ni ko CAC secretary eya me ya se na ma ni fie ha na se Christ babia na obi dia o de ye no no misu mi CAC usu ko CAC ni bi wa sore ba na atimia akata na ni age wo yire pa de free o nsam sa no misu mi asore penny no so ya asore penny ai na Abraham penefa do manoma me na me amemo da bi wo de fa ho da tenase adoma no mi nya kura ne meji abomade na Abraham pa CAC asore panyi agi CAC asore panyi ayire ene na kwa wo mamu mienu asore bo monti me amon na nsan mi ko bo pastor na mane o gaso Oma mo so for secretary nsen be see na America say what your pastor no kura wa yi nani what is that be man na wakofa no wa ye ne ho ade onya ne ho ntumi nya ne ho ade ma se ni onya ne ho ade won e ma ni bi abrabo bi ewom wuja wukunu akofa obi ne na twempena bra wanya wo ho ade ne na akọ wo mienu o wa yire mpo mati se man no wa yire wo de tenase ne ye baba ye course bi ne afra busebusa ne enti enam so wo de so an tenase na doctor metenase na asem we die enne no aka kakra no ma wie wo de tenase nya abotre dojo hoho me so sie ma drink bi kura no mo a ye be ma drink anom na asem no yatoa so na asem we die e pan tomato tijagwe na fiada enefiada pa CAC asori panyi atimi agi CAC asori panyi ayire doctor atensam wo enya samito doctor nana ya doctor ya sem oka sana me hwedi din mama fa ha mo de bia wo se emema ye din nti no ya na omuntimi nka won nsem nyina enefiada ye ko weekend ye kwanhia kese kwanhia pete doctor ye ni adupa ho nkomo yi yo nana ya meda CP na arefo ne T4 so ya mo bibia akọ aba e de aba Pim Sign Company Limited Dr. James Amwa papa bia obi a kosoma ya akọ ne papa e da forma nyame adom etina e na ye ja papa e kwan opanyi Africa e o boase dadwen ti yesre adomfo se munyina yesi de ato na enyo no ana yi no kwasem e koja na meboa na ye cry papa ye ti kra na doctor ye sound minder basa adwene de fufuro a eno so beboa e de abeka agan no ho ama ni nyina so atimi akoyi na agan no matimi supply gan na nyina da bi o hwe enra me ko herbal shop bi mi modin obi ba o ka se opa agan wo mo si omu ni bi bewre we no aye rounds bi wo kromu ha enti mesram sana nkrofo obisa no mesram adupa na ton ne ho enti mesram momodin na mo de mo supply ni yi mfama ye why eduro we nkwa na eduro a me say emum kran pokokoto bia ehunu hia won ye okwa wonye sike eto sen ye yama na kama doctor fire to a na ya meda sibiom na yaka se eduro na ye kan hasem ni din pa ne Siemens Vital Herbal Mixture and then the capsules
woni nsuo no ne wo ne topaye no ti de oduru ho no ma o se me to cements tran short ana se me to agan because in mra na ni agan fa ba bia beti agan ukwa we de na bi so asem o kan o so ukwa mo ka se agan na ma kan jutu de aka ho ama me tiawa ai o se eduro na aboa ne papa one na yere aboa mu mienu nti o se we de jutu eti be ma no wo to no na otobi ama oba no so because eduro na dwuma pa poti na ye no eye dwuma o ntinimu ene nompem oba bi wo no ma sabi wakọ hospital also opeba wa nantia ya ka kire nse ne hormones no e wo fom enti so onya hormonal imbalances a edu ebeboa e agan cements vital herbal mixture ne capsules no efri se oba bi wo ha make say na progesterone ana say prolactin ana say estrogen ana follicle stimulating hormones ni nyina wo fom e basa wo mfiti ko benya ha wo sa oba no so wo a enye yie eti e wo se unya balance hormones no balance ansana onipadua no atimi asisi ne ho so ye eti se wo de no wo fom a me pa cha okoto agan uto wi a wo be frɛ yen ne enu adi hu nkomo afen so obi won ma o mema hormones a friend testosterone ne de na ebro so because testosterone o mo de no wo fom pa mema so na wo testosterone o mo so o mo timi de build o mo ho for mo sperms ne ade but ube hu oba no na ne testosterone no level no wo soro basa ubon se se ne system na nkasa ye se bema nti awo ede awo unya bi so ono magan agan betimi akoreti sa na ema ni nyina na asiesie na oba no wo so atimi anya ho nti mekan u hormones nti ama u menstrual cycle no ase no ti breno gas wenya menstrual disorders ana se mfitikomu hawo nti so wo ho na u mfitikomu ne ema nsisi so ye ebia bosumi we ebada baako bosumi ebesim na mienu a kire say irregular menstruation fa cha to aduro ni bi afa so wo de ne de breno gas amenorrhea sa amenorrhea no absence of menstruation bosumi miensani afi mfie mienu oba bi nkonfitire obi so ha no akwakoye family planning nti ontimi nkonfitire me pa cha se basa e ho akese pa eti tumrika koto aduro agan uto nsuo no atoto pa ye na ka ho afi so obi won ma ne de ne candidiasis ana so depua e na adokro no o tete pa o ha de bia ma na se enka wo ho o ho a na ne ma fifiri na se ba me pa cha yo ba na atisa tedro agan ni bi na auto a wo de frɛ because ye catch say se uto aduro na enye se no anu no wawie because ensen kan bebre wa kira wo se ye no ka de enti atisa ne se enkofu pi complaini me to aduro me nom bon se na symptoms no ene ma na ekofom but bon se be wi ase no o se me num aduro no wi na asan aba yare na asan aba eno na pim sign for ya fato ye wo se e wo se ye ma education e be boa ama wo num aduro no na sa ne ma na kwa na se eno ano no na wo so adanse no ebi aba wonum na wo so aka kire afoforo no wo so akoto aduro ni bi eno ni dwuma ye di ebi wo ha wo nwuma semu kwa afa so ye adwuma ni nyina ye ma wo hu nimde unua ne die ni ade nyina ye be kyerɛkyerɛw afa wo ntade hyem wo ye oba wo tade belt mia friends say om di miomu ene waist trainers ni ade ye pesisi fia ne bi na so ye wo ha nko a e basa ni nyina no ye be kyerɛkyerɛw se sa ne ma ni nyina hu nya na bia na wafu aye kese e na opese so tintina wo de sa waist trainer na miomu wo de an so be frɛ pim sign for wo frɛ ya ye no bedi nkomo ye be kyerɛw ne ma bia mo aya e be boa ama wafu aye kese anti da bia de waist trainer e de abɔ mu sa ni nyina so beti kama de ama wabra wo no maduro na bibia kama de ama ye numbers a didi dwuma na hu hia pa so be fa number no na ne edi nkomo number no ye 0244 718 557 0244 718 557 and I said 0241 604 702 0241 604 702 ebia na wo pedro ne pictures ahwe said the bear wo the pharmacy drugstore herbal shop bia wo kwa na don sa point so edro we bi na me pani ya ma tiawa enra ma bi frɛ me o se me to mu nsuo no mo de topa ye bi kan me ho na me cause on describe no na say enye ni cry o say blue and white na me se me srew ye topa ye no
enye sa na te ne aduro no ni nyina ne kala ne yepe aha eti se aduro na ehye mu no na ye blue and white dia na o se da bi wono aduro no kra ye pink na husuo no box na ehye mu no na ye blue and white yakotwa ahye nani na me se mesro ye no de enye ye aduro ni bia enti wo de okwa insist se ope agan ne topaye ene ni nsuo no na ye nyima bia na wo de no so uni atenka watenka yira kra me pa cho agan na beboa wo so yo ba so ye bema ende na de no jutu na bem afesu bema tie ni e bia na wo bema sem no atofom wo bema na ye mre pa de odi ya na so utimi de jonso me pa cho o yire da nten no adane se unua ba me pa cho no so ye ho bebre tadupa na eduro no a enuane nuro papa wom nitric oxide na ewom no enwan yi wuntini no na moja ntimi ni afrusa ne nko obema no na hu se obema na nsore a afeso obi won ma ne de wode kobo ani asisi a no dai ya 2 minutes ne 30 seconds for no omna ma na ma na to omudin wo hwe ni stature se de osi so wa nenso okodem a bitire sram no da hosa me pa cho oni esi ni sum ni ade oba bonten an de na wa me na beti so me pa cho to edupa na eduro ni waka gina mu uto wi a ye se ye wo bro code wo se bro code ni bie ma wo se be ma se de be ye be boa ama watimi sustain ache ni nyina nso obe free numbers ni e di nko afi sciatica ene wo so me pa cho sciatica wo to ase na twetwe wo bre wo tete wo high to eduro cement vital herbal me sha gan ni bi uto wi a free ni hu nkomo afi wati bre mo ya oja usisi so ya dendenden wadwuma wo ye bia nyina ho bebre international bebre anasa wo de wo soa ne ma obi so de otwika koba sa anti amani emu na yawo me pa taw tadupa no uto a usisi ya nko a wo de free na enu ni nkomo ebi so de ne yare bi ene kofa usisi ya de ne bae ni nyina agan ene beboa yi sa o hawo ni nyina free wakwa ma honam ya bia general body pains anase bia na on sayo titriti wona yo titriti ni nyina obefa edukoro na cement vital herbal mixture ene ne capsules na bibia ye kama de ama ni nyina nso obefa ye numbers no na ba bia ebi wo no ya kyerew ukọ PFA pharmacy a ubenya bi e wo ni Road Junction he ya Colinac ene dani herbal mu nyina wo Freddy Mens mu nyina wo bi o mu nyina okay o on be ma bi Coastal Pharmacy e wo Children's Hospital no opposite to a enkoko nso Isaac Drugstore and I say Hillside Pharmacy and so Antiakobam so and crying so ukohon ma obehu Repass Ventures and tina teteba Hallo Seba omunyina wo Kansi Drug Lane ukoha no so ubenya biato Cape Coast so ye Pena Heba na fe wan so Obroni Chemist e won so ubenya duro ni biato na bibia e kama de ama uko wase so a o takwa ono so be ma o duro ni bi ni nyina so be fire numbers no ti kobo number 1 so e odalo the number ni is 0244 718 557 0244 718 557 and I said 0241 604 702 0241 604 702 and I say again eto se side of for meboa ye no TV free ha no kwasem ye bedi mu achirodo ye da CP doctor se wo ba ye na ewiase no eto de bi emu nsem no nya Sompa Nkomo so a wonte ne ba bia da se CAC esofo panyin aso panyin eyire na another CAC asore panyin atumi age CAC asore panyin yiri ene na wo mienu bra ho adeyo ema so papa mi kokodi nkomo no wo ho anana ma edwini o ni enti a ma edwini ho ne se edia ben ne beba wo yiri trim na emfie bebra mo tran mo tran emfie be sen 16 solid years yeah ware 2003 Mr. de ben kasamu ne kasagu ma yeah ware 2003 mo ena free 2003 ma twiso a fei de wa hunu ne yeye bo se wo ko ma me ho ayeden oko no fa wa ko di Christmas aba afei de ya to nkrase ye nya ama wo wo yire na wo ko ya na fubo so yi wonye 5 months
yɛn ba bi asɛm na kwa akosi sɛn na afa yɛn frɛfrɛ na homa so na yɛmisa no ne yɛ asapon saa nom no ɛna me de me ba enti stay na me pese anka oba no osamba ɛna nso ontumi mfa akola no emefla me mam enti omo owo no enti me nkan bi nhyem ɛna yedi bro nyawe last year 2024 ɛna me sim kofa ankola no e de akọ me ho so he was safe bi aboso me kɔ no papa no sɛ ɔma me mfa ankola no ɛne me yire no ti mia misuma me nua ba akọ Paul okoye omamfa akola na mom na msan suma Mary ensu koye no so mfa akola na mano na me hwa ayese kwasi abu nkwa na obum enti wo no koye se enya hwede asi enya ayeden asi enti nka wo befa wo ma akọ na wo bedi wo kakra na se wo fo ma kokora do mo ko omukuku school o me hono wo pese o mbetena wo nchen permanently na esa wo te nkwala no de free ma me ne ho asem yi ba yiro enti me metanse papa no se memla na yentrance nka na mse di asem na ye nka na wo du ba na ma wale awie onso nim se me de be ko ba bi nti ontumi anje akola no ho nsan bia na otosu me nti me de ba ha se mbabu ami aka na be ma ko a oni no wo ye na se me hunu wa ha na ne se me de ne ka no asana ma fa me ma ne to akọ papa be ma no so be se ohu no se o mo mpese bia be hu nti no ma nka ho asem no se nti se aso mo wo be se oje na ye fra na meji na ye fra wo be je na ye fra se wa wo member on na wo member mienu nti meji no ba ko bia o ska meji no ba ko bia nka wo be je ne se 1 billion ei no se member mienu 2 billion na se wo yira wa boka akwa ye ne ho ade ne na tena se ya wonnum no be ma bia ba be wia no na kwa wo mienu wone ne wo mienu na akora ba ko bia no 1 billion akora oto so a 1 billion na se minute bia ya 1 billion ena Friday case ne so ya 1 billion o abusuafo ena Friday case we no e ya 1 billion na wo say oba ne ne di nkomo because minim nie nti oba oti aware ase putupuru no wa pe ba bia fa ye hu ya ansa wonyem na wo ma no so wo di omo nyina akọ papa yi kura ba hwe ne ma wo se mempene pere na wo mpene ne se na na abrampa okọ no mentwa no okọ no odi mienu kwae na ba akọ num no fo na ba akọ so wanya be 2.5 na wo yiri nti odo omo kwae no na miensa wo me ho na ba akọ ko pani no ko o Jesus nti akire na o yese osre mi amema nkura no ma di bro nya wo ni ho no nkura no kwae na osizi wo mse emom be na mtun ta tamsu me ne yire nti o kan sa no na mi jitu mu we within the Samson there agote Samson agotai na edi Samson da wo so ana nti watimi aye hwe ha ma yonko be ma pa timi de wo se kan adwa na nka sei ana wo Samson nya Samson papa say on say the way oba no kan say obesan ba biom nti ma se no say on pese enugu ase nti oba no say obesan ba de ene anka yentwa bibia so there be Samson we the omre na abrampa Samson we the oye soft branko mo emu na ye bomode ase ebenya na yire Latifa Mustafa ne na di nkomo sasa na efre no ni abusa na ya osaponti a woni wukuna timi atena 16 solid years ya hunu ne ye ya wudi mirika akofa be ma foforo wono kura so onye wo ho ade nna kwa wo mienu be na ebe hwa ne ba atwintwan be na ebe hwa ne ba atwintwan no na kire sen na abrampa branko mo we mu yo nana ya medasi pi nyame hira opa na onye okese nana ya hwe na nsem mu bi meka asem bi ofia me se obetim ne obi aware awo 20 enso ne nya wukunu no obetim ne obi aware awo 10 enso ne nya wukunu na abrampa na ne sei kura aka bibi kire papa ye awura no na wagya papa we woni tirim dadadada oba nso na wote no wagya wa no wagya ne dadadada ewo baabi se hwe ho no ompe krom ho atena biem papa busa no question won ho ne na ebe ka se bia mempe wo biem yimi firi ho wote so oba wo so ka che so hide down kono wa na dwa so na se krom ho afro no papa isu ho no wote a odi ni pa e de hwe ne ma ne wo enti bede no afiri krom ho na no ompe biem ti papa no wagya no dadadada
na ne papa yi nim se awura na gyan no ti da wo ko ye wan hu kuro mu me si wagya no no nim se papa yi nim se wagya no na ne wo fase wo mra emedi bronya na bronya ye di bronya busumi nsia watimi adi bronya sa busumi nsia papa yi ba nan ba ya wonyem ha nana ya me awura na dia waye no ho awura na dia waye nana ya ebomusuo yechi akanfo nyina achi sabi awade ya yonkofa so no obi fa yonko na so ntimi bie mu a awade egunkro fra busua ne entrase ye hunu wo ha na ye hunu ha ne ye hunu ye be ebe ni yezo ya ye ni yie na wo koye no wo ha bi na papa yi nim etimi fa na ti wa abra wa ye nwade na ye kokofa bema ema ne wo da enyem efa fofren ka jazema ye obone mafa wati eni wusam eni samfun ezemhunu eya sabi embi se man ni bia hye dade helmet on fa ho kra dade helmet fa ho kra ezemhunu ni samfun se ya ena bidi awura ya ye kana se onya akra keto awu but on kwase adwene woni tirim adwenbone e woni tirim ekum obi be ma sabi se bia papa nya kokodro no wo a ka sabre wa ye ne wo bone na wa ye no wo bone oh na yen ka bibi nkyere Latifa ayi di oje wa be di oba no okono okromu ha okọ asori no okromu sisi no okromu asori onzu din ne design ni din de otwalo to me mana mfa asopani ni se otwalo to e wo kio asori panyin wo otwalo to CAC asori e wo dwaso nkwanta secretary oya amrani hwe nana ya ye ka no krim e fa nkyere nipa bi se asopani ana secretary ewo CAC asafo wo dwaso nkwanta etelo to sanji wo biyire ya waye no hode free ne nsam e mo da to dedi asopani e trocho nkrata hwe ye sika sam so a nana ya omunyire ni nyini fra so nim omuntu ni fra so nim nana ya du ba bia so ko ade yen wo so hwe nipa bi ti sei eti aso dem na se papa nkoma wodi se osan wo yire ade ayi obi na force obi so onso nyame se nipa munyini fra so nim mo pom ni fra so nim wo ya mambofo wo be sa so no e ma wa haba obedi wo munyina nyinyi mo munyina obedi wo mo nyinyi wo mu hwesem hunu wate wo wodie so se awura no kosi esi he ko yo fa so wo nya awura di mo fa chame a wo nya awura ifa no na mekan okosi esi e wo sefi oba beduru ye no sa so ni bi wo na esi esi di a eni awura meba asore etu aba so na so pani wo mi afra mi atia mi a mema yo na watimi di agina tu ni tirim ti obayi ati obayi aboso na daso nkwanta eyokro ke 20 wani panyina hunu timi aboso ati obi yire firi ni nsem na ka de mistake na ba be me se de magimi kura na mepemasem mepemade wo de one na wo ba ko anka meje me yire ne me ma no na de hwe wo baba ko abefrem no oba ne sanse mi de minti oba ne minti mi biem afa ba ko mefra na be me wo mre ti na busa ne se ne Samson na de Samson woni ahoden Samson wo ke kontimi nkasa bubom mani pa hunu se wo ana wo kasa de kira busa Samson ya pa metwa mitri nwi de agu de so no so ono na rasta na wa ya rasta Samson no ya rasta wenya ahoden akokko ntokwa we na ya etana niwu obempia wote sebia wonsi ni trase eya niwo eya nibuasie eya kwasie buo he oba wote sebia eya wo hesompa na wiei ana wutie si utrase wo feri etan na memna na sene so ansa me de manuasi he nana ya me ka bibia se papa la sisi won se won fa fidie na nka de woman kire ye ya papa la sisi ba bia ni begina ba bia ni begina no papa pania wani afi wunnim kwa ya faswa ye oba nwade wunnim kwa ya faswa ye gu awade oba ne ba obeka se na tirewo sentimentimi nware biem a eti wo fa mpena wo he ne hwe ha emo watimi na anyema wo mienu edi asam no obeka tirewo papa iba ho ne nuen ma ba ho onka nyansasam he ma enne na mahunu za sa adwene no efu tiri na nkyese wanyini na sa akwara boni na nyini beda ne panyin boni na minim se yesu so ya na nu se ofu dwena na se onum nyansa enyu se enyu omu nyina ebi dwene ne ye nkwase adwene
ebi dwene na gu otiri so no nyansam ba kokura na bi ne papa wi me si wo ba ne ba wo be kan dia asem na kire wo ye wan frɛ papa yi sɛ wo biyira be bɔ ko adu enti si yiri na wo bona Samson me no ba brompo na ye di asem a ma me ti on sɛ papa yi nim no yiye bet obi obeye hatu no uhunu na ne niam ba na abrampa esi odwan wa so da ego ahina la sisi mfa papa la sisi asi wonfa no nkyere nsem nim so odwan wa no obo ahina o nkyere wa da ne yefre no wonfa ada ne yefre no wonfa me si dwaso wo si dwaso hen nkwanta papa na me kana nsem no o dwaso nkwanta me si oya sopani oya secretary oya CAC o secretary CAC asopani former dawroma asem bia ba mote muntu mirika kodwaso kwanta CAC papa no wanya ni diama secretary wa so nim wadi obi yire wo secretary to friends kwesi dia yi kwesi na ne so na bofu kwesi upani usu jai akwesi nkwa yedi ye kansa o kwesi papa woni akwesi papa woni akwesi na kwaje kwa we ye bodi asa akwesi ni pedi se foni e ka bodi akwesi fire service for Abraham omunum janna de besinsi ati memma CAC fonte na me twa asem no so CAC fon frɛ adwaso nkwantafo se CAI asopani wa secretary mo frɛ no wo se twa loto enam so onu turo nti wo santi loto kioso a o twa loto wom wadi obi yire yeso wo san wo yire aso na ntimi amfrɛ na ntu na ansan amana hu ne nsamfon ani semu na wodi empanifo headquarters mo frɛ so pani se CAI ansan na duoda adu tiawa yeguso a ye wa ahoma ne so a ye bɔ modern sɛ yensa bɛka lasisi ana empo Latifa Mustafa ne abusa no ne ya asapon na meka wo sɛ me maami Oheneni Adazoa ka ne ho biom osofo maami preman ni women of faith fo nyina ye de mpaebɔ pa ba begina mu ye nya agrokora ye besu agu awurade so sɛ wonhunu ye mmɔbɔ na mpaebɔ da ye hyase busumi ya October yi mu efri 12 ekokopem 17th ena yebo saa mpaye yebo mpaye wo women of faith platform no eso na afei 18th yenyina ye kwa akohia mu ewo cultural center kwashi aidan ai ehonom na ye hia mu na ye de entoma abobobo ye de ano na ya bom mpaye atiemefre awurade se wonhunu ye mobo me pa cha time no 7 anopetututu ni ahyase ebebo no nkono ana 9 na se yade a ya pon me pa cha oye oba wo ba na se award sem na eho aye din de ama wa ni ehia ne se obebo moden apɛ nkwada atade na afi wabo moden apɛ pregnancy test kit bi e de aka ho na wo ba nyame ebeye nyame adofo no sani ameka me maame osofo maame preman ni ono na woje ahohwei sanso so na okasamafo no eye prophet pa obefri nkran na aba anyomtofo wase de minister IBJ wanko bikura enye minister Audrey Japan so ejina mu pa oba opa wa mesra odwumadie na mekan fo de ama wo maame ya mesra ofa dance ye ne to so maame be esima na afi ye nto aso. The Lord is a victorious banner. Ewe de mu nyanya bona ya aseda na mbebe manyame Oheneni nyame aya ama me mitimi fancy mitimi fan shede na bada nyame as na wiase ni panya hu de nyankopon na maame ne so aya ama me ene se anopa bi na me fa me phone so ne de me ko TikTok acha maame ko e de ekoso timi na so ha na me hu ma was wati women of faith school into a person will join him mpaiboku fa number we no ade na mfe ne ade obisia from be man che wo so kra me dam paibo ene ese obi ankoto communion wine na ma hira so ma mpaibo say de ope bi afaye ena me num bie ena me kun so me num bi etimi de me na mo ma yi me na mo sem na mo nyina me a woman of faith. Then I'm in a minute. That from where Massan's me call hospital. We call doctor say, Mammy. And I know my aunts. You know, say, Doctor, I mean, you also share any on him.
internet start antinenta one am start antinenta na me ka kire ma dem pai time chi sa no man of faith for ma o ma nyim edi mejin kakran nyame adom ma wo abaya fe ya me da se pa nti dwumadi edi ya de a wo ye oba na wo ne hia no wa nya bia wa ye wo ho adofo nom yen setimi akan Latifa papa Latifa na emu de ye nya no ne emusa ne papa sanse ensem ni bi wo ho a ye ntia se ya papa na wo se ye bisa no papa Lasisi ye ma wa ha Lasisi temenka mete wonka yo papa ya na ne ye nte wonka wada roma ya da se bebre se wanya ye ho bre na asem bia ba beto ha ya dwen ho a ye nte ase ne senti ya wose ya fra panyini ne wotwetwe mu nkomo ya wa ha na Samson agote eba ha na oba ya no wose Samson agote Sami okay Sami mitie Sami se na se nimpon ene wo na Sami de adan yen se woni wo baba Latifa ene ware ya wonom ti asumdwe mu emfia dunsia nie na one ne ti wonya ne boni bia wohunu ya se wo be ya kra ne se wo kwa ne wo fa bi ho afi kra de ofre na wo so won be han dan bi ma no afi kra de wohunu ya ne se obe nyima na fubo so 5 months afi de kwa wie kra se woni no kra ja wade wajai eye Samson yi papa nsem yi tie na woni mfa ho yo me da se aso de a long story Mr. Odi akwane to fa kakra bi ne yente ase a long story me ba no de me ana me kofa ne free Nigeria elu ba ye na me de no ba ye na me wo sefi ana me de no call ho ana kire se abrantie yi ebe fa no ene no me fa no so ware no me de no man no try ya so many years there omwa ya wona na wo emamunu na treatment ana o de man no na enye afternoon and say all ba no say o hu sa fe say isi koso no papa mpacha o to menka eno free hall mo o yes Lasisi me pacha o to menka mpese me bisa wasem bi wa ha treatment ya me pacha o me ba mami ntwansi mu ansa na ye rafi treatment ya na Samson edema wo baba Latifa na enye no me pacha o kiremu ma yen won hwe no ye ofon ketike ofon tantan ojan ho no mo a onu timi jan ho oba kama o ya obefa no afi o mo treat no na afi de otimi jan ho ko pe ma na se Samson o timani mu a ya ne di nkomo yi obefa wo baba Latifa ne ekwa ware ye no na se won hwe ne ye na se won mo na comment na wafon ena ma oba no kanipo na wunum de nkade le wo ho biemu eto ha na wontimi ena ka se oba me nchen ensam we ye ensam a wo baba no na be ka kire wo na na se wo kokko hu yi na se ya me te se fi ho no mo me aminim de ekoso na se ya nche bia na fe matu ho ma ba fie mi firi gaso asante achem gaso nkwanta na ho na mi firi na mi papa na ye Nigeria ni ima mi die firi ha sa na akoye me ni sa Latifa no me no ye mi nupe ye ma mi firi gaso nkwanta na eja wotimi ne Samson itna ase di nkomo fa treatment ya wode ma wo be ya wo ka ho asemi me pa chawo wotimi enya akokoduro ne Samson etna ase efa wo be nsem wo ka kire wo yi ho se won hwe ne yie no bebre ya trance onu a wonim onu a wonim na de ntina nipa na wonum ade ntina onu a firi wo ho se won ware obiem se de no a ti aye no ba ye kura ni nua be ma kura ye se ma mo nkoku no afon aye kete
Come on, through one more. Eja say no Samson eya asapo ana ni problem pa. Me pa oche asem we de. Asam no sania wo kasa eya long story no. Nipa wa wu num de say wa wu mienu aka ho aye nso. Yo wa ya de. Wa bo adwuma se oja ni kunu wo no. Wanya be ma foforo la sisi mpacho otie me. Sania nkomo ni sitie no. Enka obetimi anya adaje na obeya kasa amayen na nka yatena se ahwe asem yiye. Anase mpo se ubetumi abeba me edit ansem yi hu nkomo. Ose La sisi me patwa otemenka. Mete wonka. Me say enkomo aye die wa kasa wo hyase ka kire yen say a long story. Na sensem bebre bata ho. Me patwa wadawroma. Ubetumi anya adaje ana obenya braba na nka yatena se ahwe asiesie sansem yi. La sisi Moha ma me si wa free so la sisi utemenka I have feel me tunka me say wo betimi anya bra hwa aba me aka asemi oh la no munye o la edin o la sisi sa wo utemenka ene Samson problem ne say enkwada a wone oba na wo no wo ba be hwe omo kura mpo a wontimi nya opportunity nkwohwe omo no kura bi wom ane say ohima tie mi ane say we de ma ho aba no hina ne say ne ma bienu wo ho ne ma no miensa ene ho no mo ene o se wo be pa wo no mo mienu de wo mo anyinyin ba ko nursing training ana ba ko nso wo afenu wi SS ana no ya wo wi SS enti no onye akwada asa la sisi enkomo me ni wudi tie me yie na ma me ehu mu aye mesrawo me say Samson abo anaya bampre bebre se oba be hwe ne mampo wonu wo mo obefa wo no no nkasa amo wo smo obi so mefa no elipa na teka mu ofiribogu ana eko taxi la sisi mesrawo enkomo ne yawa ebre ni nti no ena want me amfa wo mu la sisi ma menton sanfro na bra ye ntra semi so oho men na me ka chen se ono nkasa mra ati free elipa wo jan kwala ho no musa me bai ana ya de okonnesin training nyina me na hwe no de okosecondary school it's not Samson dia wan hwe ne mane da wo mra ne ntra se ansana onungane na nkola ya me do ye den enti no la sisi mesrawo la sisi onu ambra ne ntra se eja la sisi enye problem bia eja la sisi mami me pa wo chew asam no eye epic asam no wo ka say eye long story mesrawo da ben na wo benya braba me atena se ahwese esi asemi wone wo ba no me ba no ai na ho na betua ebebe me transport eno no nya problem wo de akanda no na ya ye ma musika na momra na asem ye nka na asumdwe mra eno na hia okay ene sese no me ba no me sima ka to se me wa achim nti afi na me ko ti me ko fi a nyame ya aduma na wo china mo wo china an parliament afre mo yo na me ba no wo ho na me na adwene ho na da e benya kwa no na ono aka kire ho ene papa ya de wanu mu asem be ya asem de stamp asi so ya jadwumadie we ya hya wonsa se mretiawa wo na oba ne bedwene ho ne ehunu da mo beba ma asem we ya tena se aka me pa cho wate ase wasre yo mate asam a enkomo aye di no papa enya asam sirio asam na ye ka no enya asam se we ya asam a edi sa asam a edi enti mesra o ko de won ne ho no be fa ne ba metimi aka so mpa ne ba yo ya da wanu ase we nya asam bia ya da wanu ase so waje atum sa ade ama yen ya da wanu ase ene eduru ho anu akoka 1 billion asem why akura ba aku bia 1 billion ji ayefre 1 billion na say wo ji ayefre 2 billion Samson went me and ni Samson Bible mu Samson ade da krokra wo fa yeso ade 2 billion say afa wo yire
abusuafo anya na gino pepe wadawro me na me se bi di bi kyerɛw ai sei na ne nketewa no etie se wunya gino pepe mix yi bi pa na de aduane a ebem wa ye obesi ma mo aduane ayede se wo ye nkwan se wo ye abomu me pa chaw bia obehia eye gino pepe bibia wo mu dade o jollof na wo ye o titibi na fagum ebeye kama nya afi na akogbo duku aba betwi nto so abetwi mekoda bi mesrew gino pepe mix abedwa so jiwo de na bibia entimi enkonkan enfama o Kirsten Opoku Company Limited ye promotion ye ya de niama ankasa free Netherlands ya ba we de nya wudie ni bia wo we de original ankasa bag ni ye twa ni be mpaboa na belt ya ye twa ni be atade a wo hye na ankasa ye twa ni be umpewe na apede me ka bela na ese bom ye betimi aboa na nso edwa na wudi a wanya bi atonton bedsheet nyina enso so ewo ho Ashtown Abyss Park ewo ene yewo ahoman na fresesi na bra behwe ne amapapa 0244 777 300 0244 777 300 maka kire wo say enkwan pa bomu pa jollof papa de dia wo hia eye gino pepper mix bi entosu je ne bibia wo mu dada entinya afi na akwotwe kontentren ama emfifiribo ni bia akofiri ujade ho Kengen Energic drinking water ade bia edi nso ye bia eno enti na wasa hwehwe Kengen Energic drinking water ibi na odidi ujuma say ya ye fro say ye party say ye yiyo upensu ano mudi bi nu aduane alkaline enti make am for Kengen edi amount me pacha Obreman UGC na ye wo Tafu New Road Kwantempon so Abawa Route Junction ahoman na frɛ bra wo penetufo 0241 44 9191 0241 44 9191 Kingdom Herbal Center yen ye de Kingdom Garlic Capsules ene ni bitters dia bedwa so me pacha wo de nsuo de ne bon wa me say ya ye bi press ye de aba unya bi e beboa ama stroke any stress any brebe wonkwam wa ho nsensem wa akofom nyina e beboa ma bibia ye kama cholesterol nso ya de adọọso a te so Kingdom Garlic Capsules and any bitters and eba beboa o Kingdom Ginseng Power Capsules ma be ma bia ne me masem ekọ from pacho sisi ya o ya wachi ya o ya misra Kingdom Ginseng Power Capsules na wo hia Tremendous Capsules nso ewo ho a eboa pa se wakwa akote enam nsa yade yi bie misra se ye go no syphilis edin ade Kingdom Tremendous Capsules no unya bia ebeboa pa baby eton rotu no nyina bi wo ho ahoman na frɛ 0597 298 855 0597 298 855 Land Dutch GH me pa chawo Dutch broni German broni kasa no besua Land Dutch for na ebo wo punum nse bra na wonom enkyerɛw adwuma da kopem ye wada ye ebo adwuma dendenden sanso so na weekend so ye benya bra kyerɛ wade agrekens ma ebura so school mu hɔ Kumase heya na ye wo sanso na won kran to a East Legon Obojo American House saa kwan na so na ye wa homa yi na frɛ na ne yeni nkomo 0274 545 771 0274 545 771 Kojak Farmer me pacha pose ben na odi twu sen me pacha Kojak for ewo dia wonom de ejabidi ankasa hyadaye ebe ma wo se na ye fita sanso na wonom wo fluoride ye wo ho a e ma wo se achinam no eye dendenden pa wonom san o mouthwash na hyene nso se awobi ate agu so na utipai wa procode eno ane adupa ebeje wo udru pharmacy shop ho a yese foforo bi wo ho a wo se da bi ye ma procode fra yen sesi 0531 06 9945 0531 06 9945 Grow fine bema wo anyini fine me pacho wonu ma to ntimi ndi titiriti bi abo wo nan na won se nyina titiriti wo da na ase won ne nsamanfo okokete so a
eye grow fine e betimi ama na hate na ese bibia nso so atimi aye kama edi ama me pa cha oba bu nsa na emayi a hye ne nsoma me say enwane nu ahodo anya wo grow fine mu beboa pa ama wo ma ye na timi asipia sita ba bia obefa bia pharmacy o herbal shop ebi wo ho me pa cha oka ni twam agina ne to de digital herbal center na de adupa se ya bedwa so ahomai na frey bra open dodo atu 0244 596532 0244 596532 21st clinic Mrs. Sciatica expect no any ya me pa cha sciatica no edin na edekwa na nso yare bone se etwe wo sra asesa na eso wo to sa na wo fa de akurenye ye ne senti na 21st clinic ya to yensa ede afro se tumrika na fa sa ya de bone ibra bedan yen wo ba ye trust scan ye lab san so ne ye wo machine ahodo a ye de be hwe ni padua ma hunu eha wankasa eha wo ye wo kuma senso ehwan overseas he ya me pa cha wo hye ne nso ma me se yen na sompa ewo ye soro ho no hu sompa na ese wahunu 21st clinic obo ase ye wo council quarters Accra so ye wo dome market sunwane nkransa tachiman ye wo ho fra homayi na ne mpanyifo ni nkomo 0249 311 311 0249 311 311 3A cold capsules ewo ho edema wono mu akoko tete wono mu 3A herbal center ye ne di 3A cold capsules edi abedwa so ye sanemrane say koko master me pa cho ba bi akoko no wo bia ye hye ase 3A cold capsules fra homan sesi 0546 107 107 0546 107 107 RSYD Novigi Studios any efro say passport picture open ye betwa ne ye bete wan te yiraw ama adwuma a wo pe yafa wa ye ne edi se adwuma no sanso so na ye podcasting na wo ye ade bi a wo ye fa camera ho sini na opese wutwa ye wo studio enso so wo ho enkran ye wo malama ba say offers Kokroko Street ehwa ene ye wo bra na afa ye mfa experience nto ho na afa ye nyumfoni a ete apo ahomai na frey 0574 715 778 0574 715 778 so mpasika kase na san ba bio you phone se sie ibra otemenken nebo star 426 star 18 hash star 426 star 18 hash me pa cho select some pay weekend di twagu mu ebebo no nsia no na ese usika no eye bocho eja branko mo imu an na say no ma na dwuma ye die nie yes ya kwa ware ani etumrika sa akwohye ba bi foforo branko mo nim ma me da ase na yi obi na kan asem wo se mema mo nsori o mo ntini ye mi se yie se de na no ye de ye obi fi mema nyina nsori na mo ntini ye Samson se yo kwa ku Samson ene de Samson abirabo ni asamabo hwe de me kan nyina ne se wiase wo yo kokora mo amfere so obeto hwene so a me mfere so de haba asa wa beta so eyam se miami nua Samson na shasna mo ka bibi se ada wonye Samson ana woye Samson but wo paso wo dinkunim e wa wade sem awade sem wo hoye no so wan hwe ne yie na wo pre wo hu wo bibia mu a ye beka se na wo eye dan na wo ye sayen kase na anu no be man na sabe wone wo ba we ya won be man wo da back on ka hu bi tie die nda me ka so da back ne se wonu woti ni kuro mu ene oba na to ano oba ne na ma ne ho kwan ene ma sa ne ma we nyina siye na mpa se Samson hunu se oba ne na wo mpe be ma ne duru mere bi enti ba bi ode be ma ne tie atena sim fiem bebre no o ka trans on tu ni mfiri ho onko ha da be foforo man die be enti ene on tu ni mfiri ho no because na Samson ho afono no enu ti de man tura mi kaka sa me wo fa se ana me kom wo fa ho akodi afe na mere ne so a na oho ba ma ho aforo wa no kire se kofo obi na ne aha ema ene me ye tricks no ba ko no sa me ka kire wo se sabe me no wagya die se wo ba no ka kire me a summi bi ani ho no mo yo
Never was a mimi be a man no catch all dia. Ah, so now so a jam to some mammy. Near free, we free. Damn ready, and you are something, you know, say. What you 1 billion aqualaba could be. Nyambia Pacha, Quana, Tilo Tokios, and 1 billion will be. Cotilo Tokios. No, Cotilo I saw penny or Tilo Tokios. I saw penny or Tilo Tokios. Hey, yeah, what I say? And the Sabi Cronk to a more sorry. No, me bra penny can say, or 2 moon class or moon tuning saint there be in Yakumasa. Ah, didn't and Yakumasio, Nanya Buakwan, Nanya Tanoso, and then your crow from Matedis, and then your Matedis, and I say, asɔre ne bia die wo mu ne ye kronke tuwa mu no ye nyina ye nim ye ho sabu wo twa loto no ne kakra wa sombo wo asɔre ne mu enti ho na ekeke afi ba so be abafode ne nyam bia wo kapre wo mu ana eja sabu wo ya ngurani no wo ya asɔre pani wo no ne foto a wasɔre no mu esonti eda wo beka na me kura de nka hunafo kura de nka chese mo nta anye sei nti se si an se ebi abafire mu ebi abafire mu nti efo enti kafas ne na ke ka se yesu obi ya kremonia ne ka hunu sa shanso de yawo no ba na mo se ya bafire mu nti no da bia ye ka ye se ele kremofo de ele edin na danso nso ye bi kura mpa ne sebe onfire nyameda enso ne ya ka ne sa enti mesra wade sem wo hoyi no se wo kan wo hwe ne yi a sebe ya papa no so obejemere no woni ne barapa ne ehunu die wo mu ena kwa kusam si gina hali mo kan ye fi sane de ede no kwasem na yisu jamila so ban so no so be kanane de eda ne ehunu kwan ya ye be fa so awade sem wo asem kan aye be nyansafo e ba tase ne be nyansafo be se pan ko na abai wan hunu se de obesi atase na obeka bom be ye basa me da se eja na brampa na me ya na ade mu na ya frem ana se ade ade sa enti watimi awo mamunum wo mrei awo yem se bi mu kwa mo no mo mre o na we no kra nko onwunwie obaje badudwan tete wono kra na bi 12 15 19 nya ni nei ene de samo sonsom yo na na ya hwe ozo udi ka asem bi papa no me ka kire wo se adwene no se fu pani tiro anje zo nya hwe se wo ni di nkomo wi o bosiri he akire wonim si edi agro me pese nko tie nsem a me be ka kire ni hwe enei ebraso se nipa bi jansem fon ni nsem hunu bi sei edi me se samson ye nipa bone ni masemi tititia